man kwata makulo atenase sanso na abnopokwa hwene atenase afia mpacho etisan oh nyankopɔ adom me ho ye afia untimi efepa medase pa nyame hira nti ya ta ye ne sa nye nnekpe ayo mpacho ya delete video back no na fe fawe ya munya ne sa mema mu ho ade na efa kanfo mema na ebinom abna me ma wo abna me ma wo Efia na mene kasa. San wo mutie. Africa mema no sana me huna na Ghana, Africa men ko ni nyina. Yuani. Sa Afghanistan. Abna poko ahwene atisan. Nyame adom na nso e. Dime kasa. Ana wa sameo. Hey CJ. Uso encha na feelings aba. We are kind so CJ. Abna. Yes. Oh yeah. Nyame adom. Yede nyame ase. Na nso e. Me ho ye. Yede radi ase. Be der mo wi. Asmanka be Yen first na normal latest from your partner for life. Samsung na Vodafone cash merchant Madaruma. Ayo amaduane na wodi ye na tesen. Yen ko. Emoni anwane jollof no de we na ofili ye pa. Efia me dance why da no. Anti de na ofili ayo by Jane. Na jollof no ye won. Jollof no mu ye pa. Okay. Enam no na enam de oso agusu. Sa na bebre ya susure. But efia say ya waya masije no. Ye ma me sa na mentina. No komo no teni say. Na mentumi enna ayo mase sanse ewiase de nipa nuane nipa. Nipa so ho nipa nsei. Na sa wo be de wo di fine. Pacho da bi mani ayo wom. Anti wo pa ayo wom de. Efia ono komo no teni say. De meti ya moni anwane jollof ayo wom etwen. Mr. Son Aquatabs Mr. Son penyo ho osabna anopa imitie mo dendede oni afia afia nti ye chie Mr. Son ba bi ona bia nsu a obenu mani beta ho de eno ani Aquatabs Mr. Son ba bi na bia anopa ye chie otu chekese de ma Anthony ebe konkrata no so no Doreen Nana Ahenma Nsem na woda na ne papa Peter Nsem ene ni nuaba Benedicta wamuso mo wehye Doreen Nana Ahenema Nsem happy birthday. Okay, dodo happy birthday to you. No. Do baby. Yeah. Yami shano. Ere mami fa we nto aso e. Da bi wi. Mami nyemfa na next me na ko. Enti no happy birthday. Enkoma Dr. Chairman Franklin Amate Ama. The donor friend Biggie or Lekma Polyclinic on the head of lab from Rosetta. Now say tell it to Rosette. Happy birthday, Chairman Franklin Amate Ama Biggie and your from Lekma Polyclinic. Nyami show papa na on your case the same thing. Enti yansha yanko efia mamenka asem we ya rice importation will cease. Rice importation will cease. Why na kasewra sian Japan Jospon penny wado na den semi to edwa wo se entwamu kra mu ayekra efri nkrofo man so entwamu kra na beba fom na ye se yan kasa yan kro mu papa bi ene ebedie ho asem okope 13 de obokrata daily graphica anopai wode aba ewa animo ha na mekope 13 hono mu anso a senya me adom enu ana fe nkrata no sika na yeje anabosia na yeje de afri IMF fofo ho no wo mo ama yembie na ene economics ana se empanifo ebasika se mututu ya pa wo ma benemu mienu ene daily graphic de bokrata ye di nkobo de wode to wo manimu an se wosre o man panifo na wo hwe sika sam so no IMF target ne de wosre wo mo hwe se ebedi so dia wo modi ama ye hwehwe da sika no hu bia ye ni so bota ye nso nti a ye kɔɔfo sika no so ye hwɛ se ye bedi so no ane hia ye si yetimi dru ye bota ye ho nko ade a ɔman ya ho kyerɛ ama ne mema de won sasi won botom a asi fom no ni nyina bɛbrase ne mema no dodo no esu na ba ma esu ɔba ne ne ɔba edan because kwens na do so mema no boto ɛna atete won pocket no nti wo mo srɛ aban bosia na yakɔ akɔgye a IMF nso ahyehyɛ ho conditions no mu ya de ye di so a ye ne no daily graphic the bokrata ne de no na me ko pay 16 and 17 and a constituency watch no wo mo hwe na doli kalio
na wamo sikuya any gold ewo hopa na wobowura mu ame nkomo bebre de hia ne se wobenya daily graphic dobokrata no na wahada boawura mu na wohwemu a owura ana se piempani wo mrahye bedwafie mu mechere speaker wono na ma ekuraji din pa ne wofa ba bia pani no wotena so chei emi se ni 8 times and yes won ko biema no so kura nyame de ne fa mu a waba be speaker ntin se bebre wo mu de nti a wo mo ehunu ne sa greek ne gold ewo kro no mo no oto daily graphic dobokrata na constituency watch eno ewo mu a ene nsem bi nyabre na so ekenkan Mame fa wonko daily guide dobokrata mu na yenyina krata fa eto so miensa amane ne nyina ene se omampani abedi akiri Alhaji Dr. Mamudu Bawumia ne ene sori hu sa opeso obedi mampani na ne saso wadi kan krompo de akoto mampani akufu aduanim wadi kan ade akoto omampani dada adwana je kumkufu wadi akoto nanim edrom kese wo mrase bedwafie wadi ato omanim wawie so akono ani kromo wale kwasia hemfu atitire ni omanfo bi a won potem won mo de ato omanim se ene sori hu no sei enete de opeso yenie na wo so wasira no abompa ya gu no so no delegate HSA ne campaign ne to abono chese ano ayese etija ne nyina nie wo mo HSA sese no anamo ne ntoto nyina wo de agu akwasom ya wo mo ehwa mantam akomaku dunsia no obonto wo ne nyina mu ene party no empanyifa wo mantam ne mu nyina no akohye di nkomo na odi ato manim na wo mahunu na ne so de hu na owo ene de opeso ye seje wonsa eda party no ebebie nominations no eye bosume wo mu ya ne de to so dunu nsia na chese ya woda ebe nti ne na wotwe mu no chese ejinamu dendenden na ne saso no ene wo mo chese delegate se wonde odna so to fom atise na wotwe ye mu no ansampo de ebesi na wotwe ye beko mu no na aye mpanyifo de je begu akwanso ama wo makofa nominations no wapanyi yi ebehwe na wono soso no wo declare ama wo bia hunu sade ehhye no etie ene eho akwan enti no eno ene sade maneboyo mo de aba o hai no eka ediko ekosie enti ayeso ano next week pepepe wapanyi ebe declare intention dede so ama Ghana fo nyina te wiase nyina hunu de opeso wo ye ene dwuma opeso wo die no mo chese mpanyefo ahodo wo siesie mu no delegation eka ne ho no eye a powerful a power delegation ya wulugu naba na Professor John Nabila Ekahubi kane president at the National House of Chiefs kane mayor you know one cran her name or no or your member at the Council of State no Stanley Edgy Blackson Ekaho Madam Amma Bame Buzia a kane member of Council of State Nana Otu Sebo or mine no Jabin State and a chairman at the Council of State National Chief Imam Sheikh Osmanu Sarbutum and a Right Reverend Daniel Silvanus Mensa Toto Archbishop at the Anglican Church and a titim pennyphobi and a chasa woman Munina eboni chidom esena ni swade hunu ebebo no nya manebo a delegate ebo ewo ha saying enti wosaka obehunu mantam makodu sia no so no woguso a wobo hon munyina ntoa sade ebeye na wode ne sebeto manim ansa na wo declare no akopeke ne forms edi ne ho age akansie nim ensema afia abom IMF so ene che so ya ho de mom say wo mo ene Ghana ebe partner ewo de oman no epese wonya nimu mefa wo emra katafa etoso ensia na ye shamane eda ha omo chese owura ya ne foni eda ha eye suspect wadi fie aduanan na asemwe esiye ewo anaji Queen of Peace eno ebe takrade anaji Queen of Peace me da say ye no ebe takrade na amane no echesa branch oda ha ye friend Thomasi ena akwada wanya fiedu watie akwada no ahye dem na no makomaku ensia 6 days so ena chese ne watete akwada na wawan no chese woni nada eno ena wo chese mpanyifo hwehwemu na nipa bi o mo ti o mo potamu na hunu ye wo no mkobo amane no kwede sadie na nan say eba no eye
kame se edrumre bi a na de besi bi amfo bi obi ehwe ne ode ne manko a na sese no enyo sesa wo hye ehaya amasaman abokope ho ya obi kokoku akwada 12 years ede to ne hyem koyi ne to fikyira nye obi na tete ye twa mfoni a ka ye behu no se ye ku akwada ne pa na so ni pa kwanko odi sabone no ka posifo hu na yesu no oni yesu onenso na bofi pama ka ebe ko ba betena na nipa nyo abe kroko busia na wo na ye ye hwehwa abofra ni nyina no woni hobi eso no wafofa na no ho yes enti no nye nipa wote yetimi etwa sa picture yi a na kenua no ote ye nchen o woni yesu wo krokro ye no na be su de edene ana esaso sika so ne nsem wasa kwato drinks ni nso de abrose fa se dia ho no na ye enti no sade na abai ho asese no ye hunu bibia na ye ne tentem na ye to na mo na ye ganafo Mummy yire ye hunu yenye ne yie na nipa bonfo ese ye ntuma mu a wo mo we nya ye hunu wo mo no ye hunu ma kira kwan na wo de wo ma no ku wo mo enye ye wo mo oso wo ma ni bi o tese wo dwen wo a wonte ase na kwada no wo botom afia da bi nka kwa chiri baby chiri baby me say wo gina kwada ni fie won ma efie ye no ani o chese ye ka so bi no obi fi pama too close and so close to say na so susu mo da uti obata na ohwe nanimu a tese ase wabre ase wasu wabre wo hunu de onka enti akra no mamfa no mafie baby mo yi ni free mo fa kwada ni mafie mo nkosie no nensa enti yakosie ni wie a mo ya che family ni yakogu prison e ba kosi sai o hwe Facebook abofra no na ye de ne picture kama mo kunu ya wu ya mo yire tata na mo de ayede mo wie na macheche na se botom edua ayi ket na minim se potifo be yesa adwuma ni nyina sakatin ko mo de chechira kwada no ewo boto ni mu timi tu ka se ya na fia kwan tenten na koduru ye no a mo koja kwada to teka no ebi kra cheso mduru kwa na nkokọ kra jeja ho a so no kra chese what you say ye wie wo kra bra wasuma ka enti no abusua na potifo sa come da allegation no ya allergy fa se susu eso mo no me san say na potifo sa kan nipa ni twaye no wo mo chese sa efi honom na sen no efri ya obi kra podi ma koye ho adwuma a wonim say sen we die nyame na bia ni ene be makatachie na yire ne ma comfort ese edua akayen bekaya abisimo se hefa brante no fridge Richard Apia dan se je haya ne boss ya hwehwe abofra no na ka ho Richard Apia ni din no anya wo kire wo mo kwan e bobo no ne ade na wo twetwa na nsa na ntwinam egu free ani padasani we wada so da na dua fi o ye fi di no ya bo ne ho ka se medwene wo chese omo a wo makoti bia mu se awrade hu mmobo because no twetwa mo refia wo dwene ho ayensi na se yesa kai bia na Ghana na samba ye ni na wo tweda wo ye ni na wu natural kaswa de ya wo ne ba kwanta kura ba yeah and also free akosi se ankosi we enkra ye ni bebu amo enti de wo se ye ni se ye bedi akire akosi ye bedi akire na mu kunkum nkrofo ma ya tete wo mo efie du mfie na wo de wo ba ni bi de wo so ba de oku na nyeye no obi ba na wo ku no Erade ye Nyankopon fa no boy ya wo chebu ho a wo chedo de ya won toto ne ntam anko mo ye ya ne ya so omumu na ebi na bai nyame na ya drum we emran ba ye dwuma na wo twe besibi wo mo be kontiwe no se papa ne se akwada ne konsuo abewa ni konsuo okonsuo no wo maaye enti wasoma ni nuan mpanyifo so mo nkohwehwe no o ma hwehwe abewa ya hwehwe no wo mu hunu sa akwada ne konsuo na Thomas chi akwada ne kohye ne dem enti okwa adwuma na wa lock akwada no aseda nim okwa adwuma ne ba na wa bie ne kakra na kyesa akwada ne nam anim ho ma na wasan kana wura dan enano makubaku na fonsia enti obi e won potem no hu se papa woni yire enti se de akwada no epie fi ne dem sa no e no suspect ye and okobo ayakwada ne papa ne posifu amane ye koya ne cheso wa lock ne akwada ne nyina sedem won mane e nansia ne de won na nansia ne de afa no moja duro akwada no akwada mfie du be ma wa bodina wa fie hwe na basa ne hwe ne bo 6 pack na se de won sakura toto wa yi no ho kura akwada mfie du akwada mfie du na tina so ho nansia na akwada mfie du enti se ne police fo ate no
yesu police fo ache no e na kwada no so so mo chese omo ehwe na omo ni wono ho enti sanyema na mo ye no utie ye no pay na wabo adwumu po se munya boni a obedi a papa mo hwe ye o boni nsuma o sa yokogare mami a wo beto yokogare so ya kra sesa metia ma esi die che na kwaji sika bra na kwacha ba yo no radi nyankopon atetia kwada sia ma chese se moja na e prama kwada te se oba wawo eni pe di boni yesra mu mema ebirum adai ayede akono ben kwa sesa akran fie du emen so da bia mo kase edo so sen mo enti se wo de ya no wu ye kra ya ofa ayi ye fra wo se bebre benya he yete Ghana 35 40 Ghana obenya bi car price ho ya emen egu kwan ho aya hia na betua kaya yo mema ikra nya bi enti dia ya na wontimi akran fie du mu din kwada boni se ya din kwada boni emaiwa emamua se emamua na because me se bi omo no onene da enye ye nto omo de kuma na yekum mamua no na ye ti wo baba so a ye di ni boni onti mami a wo kobo amane e wo mo se fere o sen anaji ohu mami amu wa anaji ho a utumi ko bo positive amane wo hunu sakora ye apie afri Thomas demo a na wa utimu ye wona kaka ko bo amane nyame hira wate mama ye nyina ye nhwehwe ye ho ye nwen ye ho seya na ye ye ne sa na oman yi mu no sa bone fosam nipa bone sem nipa bone timu bo edi bone ku nipa ase nipa ya boa aye ku no obebre pa enti no ya de besia abena mama fa we ntwam ne yakoma mrafo akoma no ba so kura afeti obi ba wo so me nkwa wo no 12 years wo so me we so obi a hunu ni BP so wo check your status na tumi abo medofo ye kan ene 35 enkura 10 years 12 years kura enya moda broso mesremo mo me ahwe adidie yi exercise ye ensuo no bebre exercise ye exercise kwaku minu me o de kan onye what came from office to fie condition bo Mr. Oberman na we area mu ho awan every weekend na wada ne shompo bizan so okọ jogging abna ma enkanse ma hu hia na jai din na bo anya weekend kura mane mo na ha adwene e da ye so anya weekend kura na opon tem be me na opon a adumire 6 kura o de 6 to 6:30 fa show 3 nanti bricks walking anya nanti asa wo tonko wo di nkoma so no yere birthday ntina ja mutu mpasa bricks walking jogging mu nyina he birthday what would you bricks it is ententem pa no akoman e bo se nansrade ni nyina nane ama ho ato mesre the rate are young ones no stroke wo chi wo mo no anu 40 years that na me story no stroke ani enim 18 90 years and number mu akete my one kete acheno na de eye ehukura ne se sa BP no eye silent killer ebe kun simple before obeya we enti won say ye ne obi wo ho na no okra ne te ha so what you uti pai wo sa no afa ne normal malaria mesro enye ti pai bia na malaria even won ko check no conclude mesro enti painkillers no crown so medication enti mesre kwa ku mesro mo wo ho no mo a ya mo mo so yen check baby ya dre 40 plus no ye be here health minister say wa jai na monwe ma nenom ne ade so hu ensa no so mmoa coffee bebrebe obi ho a coffee wa addicted nonom coffee asan bi di baabie monom coffee anom ehwam pa ba mesrew coffee obenom ba in moderation bibia ye bia in moderation wonom ma ne broso a na edi wo haw na ebreye emema so odene a medwe wo mo ya menti ase hwe enura da ba kra me husband o ka cha me say kasa bia moka something must kill a man with a hand so ati ase asema kwabna ne ka tira mi ni and am say fine owu a ho enya problem kakra odi me be komu kuna die ni su amesu omu na ha me ba wo body ne de say ko ati ase but wo de wo ha ba to me so ti me sra mo kuna tesa ya so bia me da ho